I just force that your doctor remember do out of me the catch the my phone and say company be abanenchen baby bit to good no company is any need jiggy bikala no the person say the track record that best at be mine any free could vote be ko chi bi the record Dormaahene kuro the ko si jazz ni bi so no ntima mo ni Dormaahene fi o ka tell so kola akora ntiminja mo ko fa nkoko hwede company bi de ba na kina en be yan hyewie betuwie ne be na be kwa in fact how na be ba no ena nsem ni munim na mo ba be convince enti no ye de ni nyina be ma mo satem no me be hu a o be cancel bia wanhwe yi a ba be se magapade konti sika nkura ntwe an be twa Yamadofo nyina kwa aba ADUMASA TV eso yedemo kọ bono ene ne mpatem ho na amanebo a eba e kire se ukopiem ho nom ede a Galamsey ama no homene so pa e wo ho nom enam so ama timemfo nya de hye wo nom kire se sade eniema ekeka kono wa ma amekasa ebejensi ne bonkum so esanse wo nobaye ene odumankwan ne ma ode adom yen no esei pa na nche bia na bono mantem so afo onwonyamfo Joseph ade akwabo akopiemu ewo bono Regional House of Chiefs ene na namata nkonwa ekodi enkomo ya womo ekobobo bono ho neno na Galamsey sembeto mu na onwonyamfo yi kire se bono ho kopiemu ho nom de a na onimse Galamsey kura nkoso nenso so okọ ni ntwono ne ntwea so no okohu se Galamsey no ekoso pa ewo ho nom a ohwe se wombehwe na womo esuan sa akon no Dormaahene so de bi betu dwa na obekire mu se achiame ana asante ha de Galamsey no ya fa ne se mojaduru na no pa wi anwumre nti yanhwe na Galamsey sem no yinya wa asante na manye enya asem keto akora media no so oje mic bia na ohora asante nti na me de bi se bono ho de Galamsey no chese obi antumi fa ema ne hokora ene se ankra yensa atino no ade hye bia kasa wo kire se nkofo bi fi Cote d'Ivoire ena omonam Dormaahene so eye Galamsey ho no mo a oni youth no be kasa fa oni so nei wo mu hia sa afo ni biem esanse wo se wo no magapade na nanum ho no no wo mo echi obi ede ne koya jase ni biem kosi ne so kire se oya akwala nti wo mu nya no nti se de wo mo sere Dormaahene ne boron champion fo no se dondo wo hoi afuno tigare nti wo mo hwe no mo mpam wo mo na wo mo de wo mo sanse Galamsey ko de eye enya amanyosem enya hinsem enenye bibia ye nyina ya sumdwi nti Galamsey ayade a ede obia akoma so yehwe sedom nsem no tudwa ye ba ebedi nkomo ba se yasase ni nyina amna de sebetu nana hwe mfuo ya baadwi obi banchefuo nkoa na niema bebre nana banchema nana kanokro sese dia ama masu yehu dia nana yeye yehu dia yeye yehu dia yeye nana yesrew nana yesrew Nana shoma ya nana bida nana ya bida nana shoma nana yemudi ya kan nana shawira ho nana shabrewa mama hema mi abrewa nana abrewa nana abrewa nana shoma supa nana usabrantia makwa atunu ho asi nana hwe ka begi no de ato be se one ka bebegi ni nyina nana ni nyina fe no odua si ade ya hwe wo ma memerwafo nana hwe beba yire di be se bebegi bibia batia beka nana hwe wo ma me abrewa he ni tidwene nana hwe wo ma me abrewa ni tidwene di oda fe wo yo wo ma me abrewa ni tidwene nana wo no wo ho nana yesra wada woro ma nani ri hwe my school they be hwe nkwa school ubele bobe rembe the school mo be na yesra hu ya mabo man ketenkete ya bia ina obenyini na anu yakwa adwankwa sifa ina be esu sana na kabi ma ya nyasa ya nyankuruma wadwa ma mani nana nkuruma na be ni adi bangu nana be ya ni ya yere hwe
yema yeni adwuma bia wo masu ayeyo nti se na na banka bia ma yese yasema ye nti yasro se kan bi ma ye ye nane yasro tajefo yasro fa nane sifo ama ye bebe si ameduma mi ye di o idua cabbage ndi ahwemba september school a okone we nti empanimfo yi ene emeburu ne bi nsem a womo ede ato edwano no kwaku bedi akon abeka me ho studio ha kam ho ne yama na kwaba mini am atrase mejizo ebu no nia na mpom no bo ade adum sika dwa Dormaa yeti ase yo bunu de na mi se Dormaahene kwa de Galamsey de wuchi se ebitua na to kwaku de bia maka kire we se sabi didi ka makotoko hene yako Dormaa ye peje mu kakra ne maame edafom asantema no fo no mase ne nyina adafom kwaku medical ka kire se ekuro bi da obi ana ho nanso se wan hwe ne wa mia wo de na da ne da nyina we wa hwe se wo de obi de besi wo ne wa mia we ne be ba wo na wo de na ayeden atu na se wo na ne ekun saa na Dormaahene wa yeden why yeti hanu mo na ye lawyer akwabo akopi mo ye bono regionals of chief Dormaahene started ya ne se wo ka asante Galamsey nsemo a ewi akire no lawyer sorry ne se eye bono ho ne de Galamsey akase ne bono ho ana yeden ewo na kwaku Dormaafo ye mfanya wo mo yemfanya wo papa wo a wote Dormaa bia mu wani wu na fele sanse wanya wo hene nyansani oba be di wo so be ma nkuntunwuma no kwasem wanya wo hene ada ne da nyina obetam nkrofo ho asem ba bisi wo no aka nkrofo ho asem nanso ne de ayedai enye wo hu se kwaku asem we ba he no se nya asase na se nya obi board ye ne yakotu nya obi menke ne ayeda yatu a ka se mo hwenhwe haawo e no mo ti wo na Dormaahene so le odi asante ye de kisi ye ti Dormaahene be ka che se sampan se me ko asante ma chia me na ye ye ti be ka che bedu ho asem ba be da e ba be kan ye dua bi esi wulo ma efre ni dua ukotwa ba fie se kim ye fre ne poma kwaku ojeje ntwe bi abetena du foche so adi bo fre ne to ne na no nyina ba de e be fo abom Dormaahene bi no wo ye no won tena ho no mia ne na nkuro wei aba ne diem adi ade ne wo ba be ka se ya asante na kwaku asem we si ya nkenra na ena nken no ne buno regionals of chief na nanom bi ye support ne kan ho ye drobo ye ne titiriw ka semle nkoma ye conference e dia ba abonten aba be ka asante anim wono se si a we bo ne kotodwom die ne wo ye ye te hanom Dormaahene kro ya wo hene a wako school a 7 period asanka book die ya twere de guwo nka akwa kwosiana de gu wutirim wo ba betena bedwom ka so be kum nipa ye hye mre obedan obebuso saa wo hene kro ya sole ya eniema emfa no ho 7 period asa ensema emme ni kro en wo ka ho asem wo sole de asante be so ya wasante so pa asante wo kwan bebrebe so obi anka sada ye misa ye se Dormaa mputunyuma be sesi ana wo honom youth wo Dormaa amra bonti me kan kire sesi ade Dormaa ba we sia omo ye adwuma mo me kan kire ye ye ni hwe kwa wo Dubai keje Dubai e ma mu be so la ko so pa wo pa sabi enu bi na Dormaafo aye ho ma wo mu gu ho no ma sabi wo mu so ade wo mu tiri so a ye ne ye mo mu sika wo ma mia no mo de akọ Dormaa akọ ye japade wonya de papa woni kurom won prim mputunyuma amra ne wonya nsem keka na ye se wo de wano wo do nwera ibi nya dai enwo sabi kwaku kasatente ye ntoponko wo so ne de asante ba besi wo eso pa asante ya wa asante a to the sense asante de nka obenya kura na nka free wiase kwaku sesi a we gbo okotodwem Galamsey magunu kasa ya wutie yesi Galamsey ne ba ye na ye de obi ekọ ye a ya chi obi wo ho no ye de ne kọ ye ne Dormaa mpanifo ne Dormaa atena nkonya se abofra no ye den wo na kwaku abofra onyi no betoka wana manastie kura no chinchimo wa sha ase ese be mpreduasa ebisabo abofra obenyi no betoka no wana mana we kura no chinchimo duru bia ka asibi ampacho we yese no watwera to obenyi no so ne yatum no ntimi nya dai entobi ebi na eba beto Dormaafo wo ntena honom na wo de Dormaahene mfa nhye bono ne ne mpatam fo mu tirimu se wono wo pre ye bono bi aka wo mama bono man tiase bono champion youth association kwaku asem ebo baba bekasa ya asante ene bekasa ya na no ye yisikadwa pie ya mutimi baba betena wo be ye meeting 7 period meeting o mu ko ya nya nyansani wase ya nkote nyansasem bia wo ho ye beka sikadwa ho asem ba so ena be kofa weather mine ena be fa temple plate ni de keka ho ena be dija ena be na be gold na be so ye be de aba ba be ka be de en be de ebo be kotodwem e de na be ba ka kire be ya beka de en Dormaahene de na beka bunu champion youth medical ka chom ze kwaku se okuo no omo ti a mon kan kire ye be mo sponsors na automatic kuo no na so mo pet traditional council e friend bunu de a omo kan hu se to wodam ho tachima ho mo wo ho no ba na ye den e wo ho no na se tachima be pene sunwa na ye mu nyina ye den e ka ho
Dumasua fie preni de keka ho nyina eden e wo honom wan ne be ma Dormaahene kwan se wo me pere bono no wo me pani wo mo so techima mpene tuobodom mpene sunya mpene e de na Dormaahene nko a me pese bono fo sua bibi o e de no no wo pe sesi akwekwe na asa asusu ne yetu good ya dwubode agu ya dwumenke agu ya dwukwadu banche ne de keka ho nyina agu e de tu good e no mo muti kromu o esu sesi ano e Dormaahene no ebe ye kakrampo tie kasa obi kan ye o enkonwa Dormaahene te so kura na se ye firi ni ekopensu aba me horo ye nya bi mfa horo no kwasem na se wo hene utimi tena kromu o na se wa wo de se tena kromu o ka kire wo se wakonya wo te so na me kakra na gold a wo man krofo firi ko divuwa etuo no ebe kakra konwa no ye nya nsuo mfa horo kwaku kire wo se sesi ade aye tan wo Dormaahene papa won tina se no wonwene no nsu anyansa na won kekere Dormaa na Dormaa ye ko hono asakwaku beebi ye tissue kura ye nya bi wo Dormaa tissue asabi mpre so obi gya ne nan ye de be pase bi na gya na bia no tugu no Dormaa kura ye nya bi wo ho tissue pure water keke je si amobekra e de afiri kumase okay ebe kakra Dormaafo mti medika ka to sa asante ye nko biem ye de biem ebe kakra enkura atwa ho ahye nyina betene wo nsa na wo sra de de ayede afiri asante wo ebi na eto Dormaa no sesi a wunsu anka wo benom wunsu anka de be yekua wunsu asebi nka wa yenwa ebenom anya nkwa na wanya bi adi no sesi ensuo ni nyina ayede esei obi bedo koko ete ekes body ani akwa kodwi ye nka nkere ne da obeba ye se Dormaahene ne hye ase obekọ wo hene ne woni ya se ne date na sebi mpredesa abofra wadi mfinhia dunu matima hwere ne nkwa wo Galamsey site ye kokọ board Dormaahene amane a woteno ka kire mo se wo bi pieda wonim he bloggers wo bono meboa bloggers wo bono ne mpatem hwan na ba bonti abeka asem wi maninsi wa asante ye ba beka sikadwa asem ba ye bono bloggers nsem mo kan ye Dormaahene Galamsey a wo ya abofra dunum abofra wonya mfinhia dunum akokọ hwere ne nkwa no hwan na ba bonti abeka okay papa yi kasa wo kan wo so kopi wo jase hina ko kan ye ne yesi nipa na wotu Galamsey no eden usa obi Galamsey obi ostotu Galamsey Ghana mrem unya mfie dum wo twa ese untimi nya bibia adenti ne ya chi obi ni yade na ba ni mfie ye sen a wotu Galamsey ya chi na ese usa na hwan kra na di asase ne ye den ema no kwaku nsase e wo man we bunya medika aka cho se aban no sabi o so tumi nti na natural resources e wo man ni mu no ye wo pani a wo ye den oda no na se kwaku pani kro no so ntimi ma me kan kire esi mese ko benti se wasase e da we mi di to gold abra wo hena wo ti kro no so no woni mu bi ana meboa enti Dormaahene hwan na firi ko divu abetu gold hwan na firi company be na firi ko divu abaye Galamsey o hono mu a se de youth no tena wo mu se de ame wo mu o mu hwe sika na bi ma wo wo ese hye ya wo mu no wo ye nya no wo ye den o mu di so sika na efa na efa mu nko na mu ko bisa mo hene medical ka cho se de wotena fie e ma mofra na obi awe na nka na yebu na nka we fo eden wo ka ho bi wo no kra na wi ne ti Dormaahene bi no wo ye no okay Galamsey ni abetra no e be fa asante de yes wo na no sampan sense ba wo sa asante ma chia me na ma sampa e basa tuobodom de yewade na no betum na no ya nkwanza so ba be eden e ba be kasai asante ja ne nan kra Dormaahene be so afidie si nani so social media chief obeka ntone de na aba ne de na aba no we boni kotodwem se si amabunu ni se dondo ayeden afono tegare wo mo mfa o masa asente wo mo enti babunu ni so nsua nyansa na wo mo nwene na bunu ne mpatam wo mo gina odrobo ne mpatam wo mo ti wo mo dwene se Dormaahene epe ebunu bi di ama wo mo no wo mo ntina wo mo nwene se na se ono ani kuro mu mpa ne yatima betu gold na nipa egu na se nsase ne nsuo sei ya ene e oka bunu no bomu na se obenya tumi bi wo sansase ne so nyina ade ade ene odi sunya beye ade ade ene odi techima beden ebeye de bia na bro champion ba betena ho ene bono ban tiase bono man bebe ko bebe nim bebe ye kese boye ne ye kese Galamsey ne nsuo ayese ne ye kese medical ka cho sa santintimi ntina wontimi ne nye peda okay wo fa asante si won se wo be horo na kwakwa nim guase e beto na so sene we ni wo firi so be ka asante Galamsey ho nsem na nka watena ho ana ne de ba na nka obi anya den ehu akwaboa eye bono regional minister ma yehu ba ko abira okopie mu ho no ka Galamsey asem no enu yeso wo wie Dormaahene ne ko yete ye ne ameka ho asem okay wo wie ya wo be ka asem no Dormaahene ko bisa akwaboa se na si dan e na wo ya ka kire wo se wo ba ya boye ni a kire wo se me ka asem bi a waka asem na makwa abontin enu bi no wode ye bunu ne mpatem bloggers a wo bunu wo nyina Dormaahene atrete wo mo abomu wo abomu ntena ha wo mutumi nyeden enkasa atena nkonya Dormaahene ma yete ya no be ka sa wo abesi bi ekum bi obetum yete ya
yet yana Dormaahene ma be ka kire se wo hima bia be si blekum bi obetu na de na kire se wa wo be kwa ka se Galamsey wo hayentu wo bia di bi na woni botom wo de te wo kakra wo nya podwe wo Dormaahene nti wa kana no otum na wo hima ne wo hene se bi mpre se kofi message mambadu Dormaahene no wo mu sei kuro no mo ye den wo mu tim Dormaahene de mu hwe bu kuro no ba bia koka impuntu nyuma se ne wo ho anu ne yebisa wo mo na wo mu ntena wo no mu nsue nyansa no mo ka bibi nkyere papa no wo mo ntinta sukoko kakra nkyere papa ne ma papa ne hu se de wo ye nyina na mfa mpuntonyuma bi anyeden emre bono ne Dormaa kuro no wo ntina wo no mia ne na hu kuro no wo hwe kwan ya Dormaa befa so aye kese na yese Kumase dani da nyina on de Kumase no target ya besi market ama president sibi maye Kumase maye airport ama yeso be ye bi maye ade bia wa santimantem bia Dormaahene ne bre na so wo ntina wo nsua nyansa mre ne ho asese bi president sa obenya de che na che papa Dormaahene obenya de che na che sansa abofra wo mu ade empesoma na ni hu ne ho no obenya de che na ye dai na che o pesa ne mani bia wo bre wo ho ase se bi president sa yesi atete kwa kokosa chi wo so de ne kwase ya dai panyini chele sa na Dormaahene wo sa wo ye de wo ye wo ho enye kasa gbegbegbe na asante ayese sesi Galamsey yetu wo kurom abofra wonya mfenhia dunu wo hwe ne nkwa ya be ka kire wo so wo nkwa musa Galamsey ankrofo ni kuro no so muni mo man omutu Cote d'Ivoire na de sa Ghana japade na omode ye den eko wo a wo ye Dormaahene na wo na wo so ye high high court judge di asem no ba be den wo ba be ka wo me ka nyansasem na wontina wo no wonwene se da bi na me kura da bi adede ya me be ni social media mfa so onya den eni so sesi e wo se metena wo na me dwene me ho na me primpuntunyuma de ma Dormaa na me gya asante asam ye den e ma no wotama asante si wo horo ne ade be che na bi foforo papa ye den bam ada bi a be so le betama asante de asi wo be waje se wo ba be horo no wo be yaw no ba bi a wo gu asante ani mase no e ho na ne mpunto ye den e wo sesi a wa wo kotodwem hwe niema ya to agu hwe won kuafo a wo no mu su o mu banche mu menken no mu body ya tutu agu Dormaahene wonim nyansa wonim mmra e de ade na wo ye dai wo ye yo ti yebebusa se Kumase Galamsey nkoso ha na kwaku Galamsey nkoso o man mu ba bia wo man mu a ya fa ni gold wo man ba ko a betim de mensa si me bu e wo Ghana man mu aka se Galamsey wuntimi mfa nko wa me bona ba so eyirada ase be wo se bonsu de bia me kam de ni twa obi ampoa wo ye hwan wako di bre wo na ase wo na wo ye Minister of Natural Resources wo mpene ye de yekua ya sase ni ye di so ebi na ekoso Dormaa ya sesi ya asase o mu bedua menken o mbe sensu wo so kra no mu nya den o mu nya bi no kwaku wo ma wem Galamsey wo ba bia nanso so yesi illegal mine ne ya accept wo man Ghana mu wo ma bia fo magudi etunu kwanbone so ne ye nyentum ana meboa sebi ye wo mra a ye wo honom krata ne ade di adanse se bia ya godu we de ye baba betu ye krata ne ye niema ya danse ye de ye woni ye tu godu asantime mu pa ye wo kwan pa ye ditu no asantema ye da ho no ni monto ka ho ana meboa afu Kenya ase number 2 ye tu godu ana meboa ye tu godu ho ba bia ne mpatam se ye tu godu ho ye wo krata wo no mo do mo nsa hye krata ase aban na mo permit se enipa simasi enyina into box side ho eye mra kwa so ne ye fa so tu agudie no enye kwan bone so enti ne ye so wo be fa kwan bone so betu fo magudie bi e be chiw bi e de kwa kogina mra na no sir enti se Dormaahene da ne da nyina ba betena ho godo ayetu no asantimam no wode na no ba betum a emfa no ho asantimam mu nsehene wo ha ye company fu asabi o mo dwendwena santima ya ho nka ho okay atena nkonya wo Kumase ya na santima traditional council no Dormaahene nka ho nanso sebi mprediasa wono de senka santimam ya mpo senka ye gya ye nan mpo tugu a opese wo kofa no obeka ho asem na dugu ye ni mase se si ha ne die ni die no wo ye adi ade na Dormaahene ye wo meka nyansa se mi mfanya den emfa nkyere ye sebi ewiase e wo mkwaku dua bia ye dua nanso ko twa ba fie den e poma wono antena ho na wonwene se da ne da nyina santiam de omusu a mehuro mu emfa mfa so bi anye den emre me wonsuo nyansa na nanom a wobunu nyina nwene no mu se da bi ane akwa ni kuro mpo no we ni se dia ane ye kuro de no be den wo ba be ye no wonyan na anu sikadwa betam besi wo se ba so so sikadwa meboa betu Galamsey obekurum ede na be e ba be ka kire be ede na be e be ka kire be yes se be for adwen kire eto comment section hono na bibia ankoyi wo buo enya ni bie emra okase mu e wo honom wa kire na adwen kwaku bedi akono no medin dia tesempene kwaku ADUMASA TV Facebook nso ADUMASA online yamam nyina mo enhwa enyado yakra wo